Apuei Mantam mu. Nananom ahemfo ne temammufo a wɔwɔ hɔ no se wɔn ankasa fi wɔn pɛ mu reyɛ mpuntu nnwuma bi a ɛbɛboa wɔn abrabɔ, nanso wɔtare a na awae. Wɔhia sɛ aban pia wɔn. Nana ne ne manfo a wɔnom wɔ Akyem Bɔmaa a ɛno wɔ Atiwa West District, Apuei Mantam asɛm ana meka yi ana wɔnom koto de srɛ aban no sɛ mpuntuo abɔm sɛdeɛ dwonsɔ abɔ akoko nti aban no mmɛyɛ wɔnom mmoa wɔ mpuntudwuma a atwa wɔnom ho ahyia no. Na Akyem Bɔmaa hene barima Ampofo Wiredu a ɔtɔ so mmienu de n'ani kɔhwɛɛ nnwuma no bi a community no ankasa ahyɛ aseɛ dada a ɛno wɔfaa saa akwanya no so de adesrɛdeɛ de too aban no anim ne ɔmanfoɔ a kakra wɔ wɔnom nsam mu, na Nana saa srɛɛ sɛ ɛbɛtumi a Presbyterian JHS School no anka aban mmɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi awie no prɛko. Wɔkyerɛ sɛ MP, DC ne NGOs a wɔn nso bɛtumi aboa wɔn no, wɔkoto srɛ sɛ wɔn nso mmɛboa wɔn saa da bi. Na n'aban ɛsɛ ɔyɛ dɛn ɔbɛyɛ ma wo. Na kuro mu a ɛyɛ bɔmaa no yɛtu yɛn ho asi hɔ a clinic yɛn ara na ɛyɛ ɛna MP ɛbɛboa yɛn na yɛwie. Baabi a ɛyɛ yie yɛn ara na ɛyɛ. Ɛnɛ sukuu dan yi a wɔn nyinaa hu no saa no ɛyɛ bɔmaa man ɛna ayɛ dɛn abɔ ho ka ayɛ biribiara assembly no a ɛwɔ kurom ha no. Ɛwɔ Western ɛyi na Tiwa no mmoa bie ne wɔn de aboa yɛn a yɛgyina yɛn anan so mebaayɛ bɛyɛ bosome mmienu no meyɛ sɛ mɛyere me ho na maboa ama nkwadaa no anya baabi a ɛdan ebubuiɛ mfe aduasa num a ɛdan ebubui the workshop no a wɔn starte JSS a na sɛ wɔn kɔ mu ɛna nkwadaa yɛ akɔ mu aa nti dan yɛ ma ahomete dan ne yɛn mɔɔ so ne yɛn nyɛ ne hwee ɛyɛ mmea mi wɔ paase a wɔyɛ kɔntrata ɛyɛ ne de hyɛ ne nsa ɔne ne mma agu ho ama ɛnɛ ɛtumi abɔ dan no so ɛso sɛl na asɛmbere no ayɛ dɛ ɛmmoa yɛ mmɛsrɛ aban ɛfɔ wɔn kyɛw mesrɛ wɔn wɔn mmoa a wɔn aman sɛ wɔn de boa yɛn mfa mmoa yɛn na yɛntumi wie sukuu dan no ma nkwadaa no nso nkɔ mu na akwadaa biara daakye ne hia. Na adehye a ɛte kuro no mu nso de wɔn haw to wiase yi. Mepamokyɛw, yɛhia aban mmoa kakra. Sukuu dan a ɛwɔ Bomaa no, yɛn ara yɛn ahoɔden ɛne yɛde resi. Nti yɛsrɛ no, baabi a ɔwɔ biara, ɔmmɔ mmɔden ara na ɔntwa n'ani na mmɛhwɛ Bomaa kuro dua mu a na Bomaa nso mmɛyɛ kra bɛhwɛ. Ekuro wei yɛhia nneɛma bebree. Ɛte sɛ sukuu dan, yɛn ara na yɛboaboa yɛn ho a yɛyɛ. Nti ka yɛhia aban no mmoa sɛnea ɛyɛ a ɛbɛyɛ fast ama yɛn. Second so, aha business bebree pɛ sɛ ɛmmra because of network pole nni ha nti no, ɛma yɛbrɛ ansa na wɔn ama biribi aba ha. Nti ka aban no bɛboa yɛn a, yɛsrɛ no sɛ nka wɔbɛsi pole ma yɛn na ɛno nso yɛmfa mmoa na ɛma kuro no ntu mpɔn.